Te ase. Yɛda Awurade ase. Na biribiara deda ne kwan mu deɛ. Ah, Nyame te ase. Wo nua CJ ɔnenam he? Prampram. Prampram. Aye. Oh, okay. Ɛnna ɛsɛ na ɔyɛ abɛn wo kurom hɔ o. Ɔsɛ. Na ɔyɛ abɛn hɔ. Dabi, fi hɔ kɔ hɔ wa kakra. But still ɛyɛ kwan no so a. Ɛyɛ kwan no so a, wotumi fa hɔ kɔ. Nti nyɛ no ana meka yi. Ei, ɔn sɛ dabi a meka sɛ w'ani nsɔ adeɛ. Nti wo deɛ ɔba na ne ma nkɔ ntɔkwa. Dabi o, nyɛ baabi adakuru, nyɛ pra, womfa prampram na wakɔ. Ɛbɛ dabi wobɛtwa mu wɔ prampram junction. Dabi nyɛ no na mebisa, me sɛ womfa prampram na wakɔ anaa. Ɛsɛ deɛ me kurom kwan so ne me bɛko ho. Dabi, asampa wo kurom, wam sɛ woyɛ ayera. Wo kurom hɔ no, wokɔ adakuru a, womfa prampram. Mebakyɛ womfa prampram inside. Wobɛtwa mu wɔ junction. Dabi o, menka sɛ wokɔfa inside, menka sɛ menka inside o. Wobɛtwa mu. Mese prampram. Ya prampram. Ayɛ te sɛ wokɔ nkɔkɔ, wokɔ Kumase. Na waduru nkɔkɔ, wonkɔfa nkɔkɔ kurom, wobɛfa bypass. But still, wonam nkɔkɔ. Nti wonam prampram na wakɔ adakuru. Abena brɛ ho ase na obi ahu sɛ wobu adeɛ. Bɔ mmɔden ara na to aso du adakuru. Meda ase. Hey! Yɛnkɔ. Abena Poku Ahweneɛ. Ɔba din na wabɔ no. Asomdwe nka. Na boa Sunday yɛ Mother's Day. Nti. Nti eduru hɔ a mo ma yɛ mɛfrɛ mo mɛkae mu o. Ɛyɛ mo ma mo nyɛ mmra. Ɔsɛ. Ɛnsɛ sɛ ɛkɔyɛ wo maame nko ara. Ɛna bi a wakyerɛ wo ɔdɔ. Me sei makyerɛ wo ɔdɔ a sɛnde bra. Ɔsɛ. Asampa Sunday sɛnde momo. Me de ɔtan no wakyerɛ me nti. Ɔne me ti ba wo ase nti no. Ah, sɛnde momo. Na asɛmpa wo. Abra deɛ momo bɛn na ɛbɛso. Ɛdeɛ ketewa bi nso a ntu deɛ sɛnde bra. W'ani agye wi kura momo. Asɛmpa asɛm bi twetwe m'aso kakra. Adɛn? Ɛɛ bi a wode obetumi aboa me. Ɛhɛn adɛn? Hwɛ ɛɛ last see wɔ 2023. Mm. The last general election a yɛkɔɔ yɛ asɔman no. Mm -hmm. Wohyɛ wɔn a wɔn register yɛ isi nkrataa ne adeɛ a na yɛhwɛ sɛ wɔn bɛtumi ato aba yɛ the registered voters no eh, roughly estimated na mede ka sɛ na ɛyɛ over 9 million na asɛmpa sɛ yɛkasa yi yɛnim sɛ on several occasions ɛna the opposition NDC mm -hmm. still the opposition and they were in opposition at the time yeah. Ɔmo raise concerns bebree na esi na wayɛ se ɛ isi ɛna wayɛ sei ɛna nkrataa no ɛna ɛnyɛ fit for purpose ɛna ɛne discrepancies ɛna sɛ kyɛ sɛ nsɛm a ɛbaa yɛ before the 2020 general election a ɔman ne kɔkɔ to aba yɛwie yɛ kuro mpo ne yɛte deɛ si yɛ sɛ wokenkan and according to wɔn ne wɔn concerns wɔn raise wɔn de bi kɔ pie court a ɛkɔ wie akyire no ɛho nsɛm bɛyɛ dadwa no ɛna ɛna wa announce figure wei ɛna wode figure wei na ɛto dwa ɛna emu deɛ wei pa na wo use yɛ ɛna constituency wei mekae pa in the eastern region Yeah. mekae a yɛn nsoa no deɛ ɛbaayɛ wɔn se during eh, wɔn kenkan wie yɛ wɔ constituency hɔnom no ɛne the eh, figures a ɛbɛtɔ abɔnten no ɛne figures a na wɔn akyerɛkyerɛ no ɛ ɛ ɛnyɛ pɛ. Mekae paa saa asɛm wei wɔ Apuei Mantam mu at that time, baabi a na mewɔ yɛ a medi me dwuma. Ɛbaeɛ ama yɛkaa ho asɛm a na ɛnyɛ ade ketewa. Even ɛberɛ a na NDC amanyɔkuo no retabiri asɛm no de akɔdan court, they included Ayensu ano nsɛnsɛm. Asɛmpahyɛ, an internal election. Yeah. Yɛ a Memeda yi a ɛbɛba so. Internal. Sɛ yɛde nsɛm a Dr. Kwabena Dufoɔ de agu ne writ of summons no mu na ɛreka asɛm a, mebisa sɛ, enti no internal election ɛnyɛ sɛ the whole party members a NDC party members nyinaa na ɛto aba no o. Yeah, internal Ɛyɛ election. delegates within party no na ɛto aba. Ɛnyɛ party ba biara na ɛwɔ saa tumi no sɛ ɔbɛto aba no bi. And aka how many days to party nankasa no aba a wɔkɔ akɔtoɔ. Na metra ya sɛ yɛbɛtumi anya asɛmpa na metrae sɛ yɛbɛtumi anya the number the number a wɔn akɔle te sɛ nnipa 50,000 ɛna memenda wɔn kɔto aba as delegates ɛde akɔyi presidential ɛna ɛyɛ parliamentary candidates ɛde ama party no and me yɛ sɛ yɛwɔ research desk wɔ hɔ nom me me bɔ mmɔden ne wɔn kasa na mebisa sɛ mo wɔ heads-up bi ɛwɔ ho anaa na ɛɛ deɛ ɛboba no an executive a yɛfrɛ no kyɛ sɛ ɔni no off head ɔni ne tirim no problem bi a na baabi ɔnam no ɔnyɛ ahoboa ɔni nkrataa no a wɔde bɛma yɛ yɛgye to mu but sɛ yɛ kasa minim asɛmpa wonim the number of delegates a ɛkɔtɔ aba memenda ɛwɔ NDC wɔn dwumadi wɔn kɔdi wonim anaa mete yɛ menim nti asɛm no ne sɛ sɛ mo ara mo deɛ no a moyɛ no fie kɛkɛ kora mpo no moahunu. The tediousness a ɛwɔ mu, adwuma ɛwɔ mu sɛ yɛtoto wohyɛ mu kuro mpo a, out of 275 constituencies no, yɛnim sɛ nyɛ ɔmu nyinaa na ɛbɛkɔ akɔto aba no, but at least ɛwɔ so ɔmu hunu sɛ wokɔ constituencies no kuro mpo na ɔmo nto no, yɛnim the number of delegates a ɛbɛto aba ɛwɔ hɔnom. According to Dr Duffuor no, mo ka sɛ mode 228 constituencies ɛna gu hard drive so de ama wɔn. Ɛkɔ wi akyire no na ɛyɛ 220 constituencies na ɛnu 228 no. Ɛno da nkyɛn mpo a, list a mode ama no kyɛ sɛ discrepancies ebi wɔ kora ne din ne nyɛ papa, ebi wɔ no kora mpo a sɛ wobɛtumi identify sɛ onipa wei no ɛyɛ attached to this constituency no, ɛni nkrataa na mode aba nim. Wobɛka se ɛte ha yaa, ɛne ɛkɔ 2020 bayɛ nsɛnsɛm bayɛ NDC amanyɔkuo no bɛkɔ ɔmo de ɛyɛ wɔn congress kɛseɛ akɔto aba ayi executives a ɛbɛdi party n'anim. We had a former general secretary, now the chairman, ɛbɛka kyɛ yɛ sɛ wɔn set up okuro mpo a wɔn yɛ yɛ na wɔn de quality results no ɛclash yɛ. Asɛmpa eti ne internal election kurompo no ɛna ɔmo toto paapa soɔ no, how much more an Electoral Commissioner adwuma a wɔyɛ no yɛ the whole Ghana across? Eti no ɔmo ehunu adwuma no sɛ yɛ den saa, anaasɛ ɔmo nim paa na ɛtɔ da bi a na ɔmo abu ɔmo ani agu so sɛ yɛdeɛ deɛ yɛnim sɛ yɛde so yɛmfa nka asɛm propaganda, eti no yɛbɛtu futuro no agum na obi nso yɛ party ba no som na ɔde ka kɔ. Asɛmpa, adeɛ wei, wote aseɛ sɛn? Okay, but ma, Abena, yeah, put it in perspective. In fact, they are all kind of question, but also the Electoral Commission of Ghana, they have a mandate and they have no excuse A mandate to when do it what? comes to elections. That is why they are body, an independent body set Totally up by the agreed. constitution. Agreed. And he said, "Omo no, omo ba with discrepancies, sir. And no, we will not take it because But that is Asɛmpa, their meba, meba. Meba, meba. Sɛ woyɛ internal That is their- election, You see, definitely na ɔmo wɔ hɛ. Maame nkyerɛ wo, mempɛ sɛ mɛyɛ mɛ No, compare. I will come to the NDC. I just want to mbɛsɛ me te EC deɛ ne fi ɔmo adwuma no. Now with the NDC so, ɔmo wɔ election directorate. Exactly. A Ɛhɔ na ɛwɔ nka sɛ mebɛba no. ɔmo make sure sɛ ɔmo biribiara kɔ pɛpɛɛpɛ. By now, how many days to ɛda mo kɔtɔ Barely aba? 48 hours ɛna yɛhu wei, but still they still believe sɛ abatoɔ no ɛbɛba so, even though yɛde anim sɛ court injunction ɛda so. Ɛno kora po deɛ, Asɛmpa, no doubt sɛ bɛba so anaasɛ ma so no, meme no ɛnyɛ me problem, but me mebisa sɛ ɔmo accept sɛ saa nneɛma wei no ɛhappen, because sɛ ɛyɛ internal election na moyɛ na nneɛma wei tumi sɛ how many constituency, 275 within the party no a, ɛnyɛ party ba bi a ɔwɔ party card a ɔwɔ NDC mu na ɛto aba no bi, nti ɛyɛ selected few ɛna ɛkɔ akɔto saa aba no, na wɔntumi anyɛ saa homework wei ama na bɛduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ ɛho presidential candidate, flag bearer hopeful a wɔno hwɛ sɛ obetumi atu ɛde ama no na ɔbɛtabiri party deɛ ɔmo kɔ gyina baabi sɛ yɛ a, ɛhe na ɛkɔkɔ gyina, ɛdeɛ na ɛka de fa party ne ho? But Abena, mi kyɛ sɛ homework n'akasa kora mpo no, ɔmo ntumi nyɛ yɛ. Ade baako so a ɛwɔ sɛ yɛhu no sɛ wodi kan court a na nkyɛ sɛ wadi bi mu, nti no yɛntwɛn ma court process no sɛdeɛ ɛbɛkɔ no. Well, it's exactly 8 a.m. Abusua, wɔ sɛ yɛ cross over saa mmere no, afei yɛjoin ne CJ ɛwɔ Prampram, the People's Forum. Yɛde brɛw. Na